Ɛnyɛ easy o sɛ me ne mumu kɔtena deɛ sɛ sɛn mente ne kasa. Ɛnyɛ mumu nso koraa kɛkɛ sɛ wonim sɛdeɛ ne situation ɛnyɛ. But ɛno no koraa no sɛbi o me true story a menim deɛ ebi sii. Wahyɛ black black wahyɛ kura sɛ de bi asɛ gu ko ɛde okotu. Nipa ti mu osum nti na menam ano mahyɛ tuntum. Nipa ti mu osum sɛ sɛn. Awura yɛ me sister, me sister panyin no na medi n'akyi. Mebaa hɔ no, wɔn sɛ memfa wo no. Me maame na ɛka ya na sɛ papa. Wo maame ne wo papa ne nyinaa sɛ memfa awura ma no. Yi maa wɔ, wɔn na yi maa wɔ, mutuo na yi maa wɔ. Dade mi mi bɔ nipa, mi mi yi dɛn. Mi mi de ɛyɛ mi nwanwa. Ɛwɔ wo hɔ. Mi hyia abirɛ bi ɔsi mi ho yɛ ne fɛ na mi de ne bɛɛ tuntum. Oh guy bi ɔsi ɔde Tupac Shakur. Mesrɛ wo Tupac yɛ mpɛ bio.